Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Fellow Ghanaians, for the Lord, I am for the Lord. Shabba. Daddy, yes, to me that was it. La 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 la, Abba. Like me. Without was it. Now my prince up, now my prince up, now my da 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 da. La ba la ba la ba la ba la boo, balau, mami wada. Mami rabonyina aye saka saka. Ah, ye come in a midi kind. You say you go, ah, ye can't add the betching. Nanswene, yes, where you mew. And you have a semi, Navia Banzari. Why me, I hate me, why he ah, okay. It is a beautiful brand new winner. And I 4th August. Ebinum say a holiday. Ebinum say there be. Hey, a holiday cry about Koyjuma. Abba, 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 Shaba. I don't see Yadia Yaba. Yes, I'm about to Jumano so. Sunset Kwasafu Jumano. And Penny say Trinity ya, Ujai Cheswa ye. Swarias ye. And in Tinano Prince, you are son of a beautiful free Ghana this mine. A prayer mantemu.
ewiase afa na nyina migiri sɛ mompom yɛ bɔkɔdeɛ adawro ma yɛn so yɛn ho yɛ paa sima no aduasa ɛnan ɛna abɔ apa no pa no nsia ɛho yɛdwumadie yi yɛde firi akua afra koma ɔbatampa ne studios ɛna yɛto atwene mu ewiase afa na nyina ama baabi a wowɔ nso atimi ate yɛn ka aha yɛde aseda de ma ɔsoso nyankopɔn ne biom sɛ wahwɛ yɛn so abɔ yɛn ho ban waka yɛn ho ade nyinaa mu ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ bebree wɔsusu bebree nanso owura yesu wayi yɛn afiri mu ama ɛna anɔpa yi yɛka te asefo a yɛn nso yɛka ho bi ɛyɛ adom ne ahumɔborɔ ɛna adɔso de ama yɛn ɛne nti anɔpa yi sɛ wote ase a na wode aseda de ama ɔsoso nyankopɔn no ɛyɛ ɔno na wayɛ ne nsa no adwuma no bia na anɔpa yi nso ɛnkɔmmɔ ne dɔɔso paa yɛbɛte asim ne adi mu nkɔmmɔ fix the country demonstration me no ka say ahyase ɛno nti yɛbɛkɔ nkran na ɛhɔ nso de ɛkɔ so no yɛakɔ akɔfa de abrɛmɔ ɛnɛ no yɛ nsɛmkyerɛni a is either you will adorn in red and I say black ɛno nti sɛ wonhyɛ red na wonhyɛ black na wo sɛ woyɛ nsɛmkyerɛni a na wo ho yɛ ayi hu kakra Seba! Aba! Jana buzu, jana zinzu, da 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 da. Na enano demonstration na inkrofo yi eye. Ana I mean ka say ye. Eye fix the country demo no ye no. Unse asi ukua da pepepe. Ghana nso so enya ne fa ahudie ukuada abakosem wo ho meka kire wo nyinsɛ nyiguo ye ka ade ye beche nanso ene Yesu achi ye no tenya te say ye na ye sansani o ye sansani ami yahe o ahiniye enunti ana no pay en komono bebre no a ebeye fix the country empanimfo pese omo ma ye kire omo niam omo pese omo fix it inti ene yen so we have chronicled so many things that we would want authority to fix inti ano pay ye demonstration make sure say yen nko ho but ne ebe wa ha ne chance ye ko ho hey enkrofobia so be se ye new atem enso wote ho because ya to apia gu so heba shaba na ene nyankopon ya adomo a exactly 12 p.m. Asene clinic no a se mo be kai ya hu dede wa ha ya bo hu dawuro sa. Oh, God is good. God is good. Radio also is good. And it one way di kan be radio ni bi wa ha no. Ye da o ma se. So o mo ma ye gidie mi ehunu se. Wo be bie radio on potem ha e be bo a. Nanso ahenkan ba ye yi. In fact, and once a young person you blow your trumpet. But a drew baby and nipa be your imagine so moon blow my one cast before the end will blow. And then Yami Adomo a Senate clinic no ya can one sama can near the honorable for ye bahani be so question near be sanada bang honorable aden amoda de nipa munimusashi mudani munamoko commission. Afraid you almost the BB be good anymore. Menoka say Andra me call her. Almost the light already abaho and no can person make one some answer. No person come we BB na kiabebo hu da runa yi call us ne baako. Mr. Nash
Oba bebo so sanso na odan traffic light say me yes nka me nka ho asem ohun nka ye pagya gina ho wi a because ye ne anim ne ye eno so kola ba ko frɛ ya obete to say odan traffic light ye oh Erinti ahenkan ye ne di kan we are setting the pace for the rest to follow. Aba radio gives results. Na se bema results I just say mu adwumayefo no omo ye dedicated. Omo ye patriotic. Afei omo san enya CEO a wote adwuma na se. CEO said dem a ono air condition mu no say radio no anim ba bia say ko say ko ni phone say ko benkum onim. We are not talking about a CEO like that. But we are talking about a CEO ono so adwuma no oye bi. No onim sane adwuma ni mutie. No ono mo no di road map ne de abase menuanom. Moya me dan ya me atema boabo na me firi. Enye fere ye se me firi atema boabo. Eni ntimi di me radio ni di besi atema boabo. Enkrofo se da bi. Ada na radio kakraka se unkonko bie no dan na se nka wo mie ne nkran because nkran se wo nsase wo ho. Ba bia pese obi radio bia betimi di asi. Na wo de be ba atema boabo. O se me di radio na e ba atema boabo abeboa ma atema boabo. Ene ne mpotam odan ene suaduro ne sampotam ni nyina ofo ase ayire bi no mo. Bata bi no mo wanchi no mo masha se gbogbo nkuri ma obi kuru asem beto me kede no mo ena me anka sanka me sof ma mi kuro mu chinso no mo omo nyina betimi atumpon eni nti radio na adwuma ni bi ni se wuhu ade na enya monka mamu ni atem mamu ni pani bi atem udi pani bi atem a me yiwadi eno de me nkyerɛ wo saa me nso so na mom se wo ka pani na sem na ya sem pa na wo ka de a ene yire wo ho ka mogya ni mu odan traffic light mo ka ho asem ene nyame adom odan traffic light ene ye enya akono enye fe radio nya so adwuma ni bi no so mfa so ni bi no any kokofa ayi o friend saying abenase police station asem de ba ye enu se nkankrofo bi sika na fa sabu akwan ye se mo boa we di kura obefia ba ampa omo apua ba ene ye di si police station no wan ka to say radio nya dwuma o de won so yo hene atena ho di sika na abete wo pin ye be ba ho eni bri no na wuku ada ena san share demonstration na ne ne enti yani abre operation fix the traffic lights yegusu aye fixe empanimfo ya damase nyame nhira mo se mo ye ho biribi na moment na ye betuja mo mpo ye betuja twene mo so ye betuja de ato atwene ayi municipal assembly ho ne eja de betu e ho no mo no ti mo ntan maso mu ntie the first 30 minutes in the yalam pesi ade ma awurade enu tu de ma memfa me nsam ni nyina nsi nkyɛn ansa enkrofo bi sɛ yenye mra na yen sentence defaulters ya yɛde nhyehyɛ bɛba sɛ LGBTQ yɛmfa nya adwuma mo so mbɛyɛ no wɔn sɛ yɛ mom life imprisonment oni wɔn yɛ adwene yɛbɛdi mu nkɔmɔ na enye nya atwom a report ayenya obu hɔ a ne yiri a waware no baabi anyankopɔn ahyehyɛ sɛ hɔ no ne yiri ne enhyia no onfa ne yiri wɔ hɔ ne yiri akyi no ofa a whole lot of report ne yenya every single day enkrofo omo friend Nicodemously logic complaints e de kire yen but these same people because of nya atwom ene hwehwani mu kwasi amankwa anya mesom a yete Ghana ha esum nti ye nyina sɔre sɛ LGBTQI eno nye na so no yire ufa na chi o de na nya LGBTI na aye blow job ne hwan na ka ho anope mama me inspake de nye na nye emma metena nipa mu nsekere wano nka sɛ nye ne nkotena sum mu nye otemuafo no ne asafo awurade so onimu ameka kyerɛ wo o jama me nsen aba meye nia me pankoa
Ye tu adisuafo ne fo. Say adisua no omusua no mo ma no mo hu hia wo mo. Suru tu agombia love ye tetare dan ho oso moa mo. Munyae. Nti ne ye beba wuram love a ya na mo tetare dan ho. Nkwada wo se musua de adwaman aye mo se pata. Ada kra. Mokra de mutira ye school fees ya ye tua mo ntua bi. Mo ko school ni free. Mo betu yakra no ye nyina na yejeje to de ama mo. So ati ase. Na mo konko sua de nso a mobile phone. Na anu say baby e ko mobile phone nkwada no ne ma one twegu so. Enya senketo a mo je de mo pere na mo bagima ni so. And now ba Ghana ha no mo a. Enipa 6,000. Enipa 6,000. And omo ye unemployed. Omo wie school, omo nya djuma nya wo Ghana ha enipa. Na won so ko school akosua de abebo bra. O de te ho no na love. Endra say yes 15 years old girl was hwan. Won so akose ne mpena ho bepem na wayera. Ye wo hoi. Like I said, Ghana there 2 minutes bia na nsem bia wote ase enye yie na mu. Ansem be nkurani. You know what I'm saying? I don't know. And now you been come extensively on the Fix the Country demo. And we will tell the leaders why we are going out there to register our displeasure. These are the things we are pressing home. These are our demands. And we want them to fix them. Fix the country. I say fix the country, I say fix yourself. Meanwhile, me, what's the mintia for me? Tia me tia. What me? Now, for says you can't fix the country now. So to her catch them and say, means to me, Yamia, and Miss Subambone, baby. Yay! I say, Marani, ya Juman, ya did lay down roots on the dear Gua Pronswa. Why need you poor because one fan Yajuman? What do you know better? Pata Pabes as some better more dree. I don't see this and many more we've got all for you this morning. You can imagine. And let's show no. It just chia to an yasen ketwa kra. It jane bed daddy burka. I don't see a dear can come here with the animal. I dream pine coffee men sanka home. Kwame Asante ka home. What frame your Obuoba Ofori Amanfo. Kaya ho a free sub break up him say non do ebebo. Na me na wo ba besrem paebo kakra de amam panimfo wo Ghana ha. In as much as say ye nyina ye see yekoye demonstration ye pe say panimfo be fixe no mama ye no ye panimfo no omu hia ye mpaebo. Omu hia se beta wo machi na se ye masra safo awurade abom paye di ama wo mo na se sika ne bana so omu de kohwe gas omu mankwada omu betimi awo omu ena ekomo omu akoye 3 sister akotwa wo mo ho a mpanimfo mu a o omu a wosenko omu ye advisors no omu momu na ye betu wonfo de a ene no ye mfa omu ho nche wo nti anopa ye bedi kan srem pa body ama mpanimfo no se bible akomande yensa Mami kwa homa no sunko din komo wimra na afemi wi a yentinsim papa ote yenka ye ma good morning me apu mboko de nyamadu enke na ye holiday was nke ma ehome but yen ye wa ha yen home ye nje se wonso home wada ro me na ewi mo brensem yo mami chia weti fu na nne ewi mo bobre no yen fanfi coastal areas no mpoano no keta aflawo tema adan nkran ha sopon Cape Coast akrade azim takwa hafa sini ne mpatem no ewembe ikusu wana pei ema ewia na nhyeda emmo bebre ema ewimu nyehye sa na ewimu hyeboka kudina 30 degrees Celsius na se yefe northern portions na yindi tamali na brongu bogatanga sabelugu wale ene ne mpatem no also ewia na no nhyeda nye din bebre ema omu wiemu so ne boka kudina 30 degrees Celsius akọ enumre mo no tamale yindi ena bogatanga nso bepete wo kakra afi yeba inland areas na Sunyani Kintampo Kumasi Obuasi
Techiman and an empatamon. If you be who's one pay, Emma, if you must have 30 degrees Celsius, near Mabo in Sudan, ne, and so and toho. I say eastern portions of the inland areas, Kufurudia, as a man can say, Akimodan, Asene Abuabu, Batebi of Fancy, across Unsaba, Swedru and an empatamon. And a pay Wimbe, Kusukaka, Ama, if you must have 30 degrees Celsius. Okay, Papa, yeah, that's it. Bibi any best number biom. Yeah, wish you happy Founders Day as well. Thank you. You know what I mean? What I'm saying. I don't see any Papa ni Clerk and a coaching come all the way from Ghana Meteorological Agency. One match I can see him one crying. Or the Wimbo bread and a demand. Afia busia yensrem paibo kakra mfa ma yempanimfo wo Ghana ha yebebo mpaye de amama mpani Akufuado one ne vice president and afei empanimfo e kan ho nyina ha Bible say ya momo mpaye mfa sa mpanimfo yi me pa cho jai yebebo mpaye ma jai oh na wa sha se kasa bibidi say jai ye mo mpaye ma wo mo Bible say ye Christopher until we have to do everything according to the Bible. And it is a Bible, see a mom pie a man penny for no. I don't know doubt it. Oh, Jaisa. Thank you. And it's be a Bible, no Yanko, 1 Timothy chapter 2. We are reading from 1. Ediakosi 4. 1 Timothy chapter 2. We are reading from the verse 1 to 4. We are near Srem Pie Boka Cradiama and penny for no. Aye, yes, Remquatenting. Yansa, Nimdia, ye. I exalt, therefore, that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Na afei dia edi ni nyina kan no mitum fo se munya nkotosrem paibo udima ne aseda ima nipa nyina. 2. For kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and a peaceful life in all godliness and honesty. Ahemfo ne won a wodi tumi nyina na yatena sikom na yen ho adwen onyame sompa ne abrabo a ehon ye nyam nyinemu. 3. Me kind etoso me ensano. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Na ye na eso yen agen kwanyankopon a opese woji nipa nyina nkwa na wo ba no kware nimdie mu no ani me kind for no English mu, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. The verse 5, and we can't run after you, for there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Na onyankopon kro na owo ni onyankopon ni nipa ntem ginafo kro ono ne onipa Kristo Yesu. Anopai nyame asemuni na me nuan mo praise before agem so say ye dawurade ase. Abusie Bible asemi no mienu ayese ye Kristofo no. Bible asemi no mienu ayese ye temamufo Ghanafo no. Say ye mpanimfo no yensre odima mpaibo enkotosre mpaibo mfama won. Eduru ba bia nsem ya na wo mu eka anamo ni dwuma ya na wo mu die no. Ebia na odi unu ni se enwo se nke kosa na nso eduru ba bia ya na wo mu hia yen why. Omo ye nipa, wo mu bre. Okurampo efi a wo no a ye de wo mana hye wo nsa se wo ankasa wo ma mienu wo ma miensa hwe wo so no se nete no aba be ye pani bi te se president na Ghana nyina ena no pay ya mo ni din kopem anope kopem anwumre no efiri anope ya kopem anwumre ya mo Akufuado ye be mo Akufuado be se 3000 enti se ya wo na de bia ye bo odin saa
anka betumi ana enu nti na Bible ni nyansam bu no o hyɛ me no mienu sɛ basa ɛyɛ ayɛ mɔ mpa yɛ mfama wɔ hwɛ ansa bi ama America ɔse me nsoma pani bi apaninie ɛda bi nkasa na mpaninie nyame ɛna ɔde ma ebia na one day won so ba ɛba baby mpacho wate ase thank you nyame nhyira wo ɛni nti Bible ahyɛ me no mienu sɛ sani ɛbɛyɛ a yɛbɛtena ase asomdwe mu sani ɛbɛyɛ a ɔman Ghana no ayɛwɔ mu no asomdwe a yɛwɔ mu bɛkɔ so awɔ hɔ ewo mu sɛ yɛn nyina yɛ kyerɛ sɛ nneɛma bi nkɔ yie nanso yɛwɔ gidie sɛ nneɛma nkɔ yie mpo a yɛn Ghanafoɔ deɛ yɛte yɛn ho ase ɛni ti sɛ mpanimfoɔ kyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ yɛn na sɛ yɛn nso so yɛte ase a yɛde asomdwe bɛtena Ghana ha sɛ bɛba saa deɛ a na ɛwɔ se yɛsrɛ tumi nyansa ɛne nimdeɛ ɛde firi agya Nyankopɔn hɔ ɛde ma yɛn mpanimfoɔ wei ɛnso so ɛyɛ Kristofoɔ yɛn ahyɛdeɛ no ebia mpɛn dodoɔ sɛn ɛna mpanimfoɔ no ɛyɛ a woyɛ odi ma mpa ɛbɔ de ma wɔm mpɛn dodoɔ sɛn ɛna ɛyɛ a wosra Asafo Awurade sɛ ɔmfa ne bambɔ nkata wɔn so ɛyɛ a moma yɛ mɔ mpa yɛmfa ma wɔn ɛyɛ a bɔ mpa yɛfa ma obi a yɛfrɛ no leader no ɛnyɛ necessarily sɛ ebia ɔno ɛna wɔyɛ president ana vice president ana sɛ in a political leadership no ukunu kura yɛ leader ɛwɔ fie hɔ maame nso yɛ leader ɛwɔ fie hɔ enkwada na wawo wɔn no panin no ɔyɛ leader ɛwɔ ne nuanom nketewa ne so ɛne nti sɛ yɛka sɛ odi ma mpa bɔ de ma wɔn a wɔn ɛwɔ tumi a ɛyɛ atusufu ani kɔ political leadership amanyɔsɛm akandifoɔ hɔ ɛyɛ atusufa wani kɔ hɔ because efie hɔ nso so leadership ɛwɔ hɔ sɛ leadership ni feli ɛwɔ fie hɔ no mo a ɛno na ɛbɛba abɔnten na sunsunsansoɔ na aba ɛne nti ano pɛyi sɛ awurade Nyankopɔn megyae ɔmampanyini a ɔwɔ ɔman yi mu de hyɛ wɔn nsa ma ne nyansa nimdeɛ ahoɔden ɛne yɛ koduro honhom mpaebɔ a wɔsɛ yɛbɔ de ma ɔmampanyini Akufo-Addo firi saa bere kɔ nyina yɛ yɛ koduro honhom ɔyɛ koduro honhom sɛ wɔde policy ne ba a yɛsra Asafo Awurade sɛ ɔma ne tumi ne honhom a obetumi anya nsiyɛ na wayɛ ɛde akɔ akoduro because policies ni bi wɔ hɔ no a ɛfɛ akɔnɔ nanso so ɛyɛ na wɔ haw kakra chimatɔ kakra ɛwɔ sɛdeɛ ɔmo de ɛyɛ adwuma no obroni frɛ no implementation process ɛyɛ na problem kakra ɛwɔ hɔ ɛne nti ano pɛyi srɛ Awurade ka kyerɛ Awurade sɛ owura mesrɛ wo ma bambɔ ɛntɔ yɛn mpanimfo a yɛn ɔmo Ghana ha yɛn asɔfoɔ yɛn hemfo mpanimfo a yɛn ɔmo te yɛn pɔtɛm hɔ no mo Awurade ma ne bambɔ ɛntɔ wɔn so Awurade ma na adom enye kese mfama wo mo tumi bia mpa na na ebo tumi biara a ebe sori afiri apuoye afiri atoye afiri anafo esuom ensuom epoase ewiem dua so tumi ati nipam na esori tia obi a odi kan Awurade adom emmo sa tumi ne nhwe fam eya na mpem bebre no se wunyama menya tumi bi niya oti akira na yɛ sɛ yɛ no ano no ɛne nti sɛ wo wɔ akire na wo kasa asɛm ne yɛ soronko ɛna sɛ woba mu nso a asɛm a wo ka no ɛyɛ na no nso yɛ soronko ɛne nti na sɛ obi wɔ mu a wɔ sɛ wo srɛ mpaebɔ de ma no Ghana konwa no esi hɔ no ɛyɛ honhom o ɛne nti sɛ wo honhoma no nyɛ den onni nkrofo bi ɔmo taa wachi a saa konwa no ntimi ntena so ɛmmɔ abrabo papa ɛma ne nyɛ yie wɔ Ghana ha because ɛyɛ mogya akonwa me ka sɛm akyerɛ wo akonwa kakraka no ɔmampani Akufo-Addo te so no ɛyɛ mogya akonwa na akonwa be mpo na wɔ Ghana ha a ɛnyɛ mogya akonwa biara yɛ mogya akonwa honhom edi akyire ɛne nti yɛnya yɛse yɛ Kristofoɔ no eduru ba bi ɛyɛ na nya ada paatwa ɛna wɔse yɛtwa ɛwɔ se yɛgyina wɔn akyi gyina pa ne yɛde mpaebɔ support wɔn ɛne nti na Bible sɛ yɛnyɛ odima ne nkotosrɛ mpaebɔ ɛmfa ma mpanyimfo a wɔn ɛwɔ tumi mu san sɛ yɛ Awurade na yi wɔm sɛ Nyankopɔn mo wudin a o pa kokodi aburo bɔtɔ baako kɔ nkran kɔ no po nsuo ni nyina gu so o yɛ den ɛmfon ɛyɛ Awurade na yi panyini so ate ase enti ano pa yi mesram obia mesena no nkakran yɛ wo yɛ fie yi bisi wano nkakran Awurade ma na adom no so mpanimfo yi so san sɛ emra ne nsese yahodo a wɔm de ba nyinaa no
sɛ awurade dom anɔɔso awurade suro amamu a wanhwɛ yi ɔmɛkɔ akɔgye mmara bi a yɛkɔtɔ bɛku ma na ɔmo de ba nso a yɛmenu mienu ne aso bɛyɛ hye na sɛ yɛmpɛ sɛ kɔtɔ bɛku ma ɛmmra ne bɛbam na bɛkɔfa ɔhaw de abrɛ menu mienu deɛ a saa bere yi a na wɔsɛ yɛsɔre ne yɛbɔ mpayɛ ɛde ma wɔ mo ɛne nti anɔpa yi yɛasrɛ owura Yesu so ɔma na adom nɔɔso Jubilee House baabi a mpanimfoɔ te tena ase fa adwene awurade ɛmfa na adom nɔɔso wɔ hɔ ɔmo kɔtena ase bi a adwene pamra wɔ mutirim ɔmo kɔtena ase bi a ɔman ne ho dɔ awurade mfa ɔman ne ho dɔ nto ɔmo koma so a to the stand sɛ obi ɛyɛ ne ho agyina mu abire na ɔde adwen bɔne bi ba sɛ masa contract no moma yɛ inflate prices no a awurade nyankopɔn ensam n'anim ɔnyɛ deɛn onsam n'anim saa nipa no onsam n'anim so ahunu saa nim sam no sam w'anim saa atwɛn wɔ hwene fam awurade ma na dom nɔɔso ɛmfa ma ɔma mpani Akufo-Addo papa no ɔwadwen pa de ma ɔman Ghana ɛne nti ɛwɔ se na adwen pa no materialize ɛwɔ se yɛ nyinaa yɛde yɛni hunu because wo adwene pa no hyɛ wotiri mu die a wotiri no ɛhyɛ mu no obi anhunu so mfasoɔ nti yɛsrɛ awurade sɛ awurade ma adwene pa a owura ne wɔ ɛmfiri adi na so mmra mfasoɔ ɛmfa ma menu mienu nyinaa ɛmpaebɔ no wobɛtumi atoa so wɔ fie ɛnɛ nso yɛ wukuada mo a mobɛkɔkɔ mpaebɔ akɔ mobɔ mpaeɛ no ɛyɛ a momfa nka ho na monsrɛ odi ma kakra ɛmfa ma yɛ mpanimfoɔ no ɛtɔ de bi ɛyɛ na ɛnyɛ ɔmo a o ɛnyɛ ɔmo a forces a fight wɔ mo no ɛnyɛ forces ketewa ɛna mɛma ɔwerɛ nso mfi sɛ yɛwɔ political country a yɛn politics no wɔ ha no ɛyɛ very tense wote so a woyɛ adeɛ ɛfɛ no koraa na wonua opposition ɔse nyɛ fɛ so you can imagine forces ebetimi adi akyire what you say you can imagine ɛne nti yɛnsrɛ na ɔsorosoro nyankopɔn na dom no ɔso mfa ma yɛn mpanimfoɔ no adom ne nti amen yɛbɛsɔ ɔso na Facebook ɔmo nso aba bɛtoa so ɛde ama wo kɔ so a ne bɔ mpayɛ srɛ awurade fa ma mpanimfoɔ no ɛfiri president so ɛkɔsi wo fie hɔ onipa a wotwa toɔ koraa san sɛ asomdwe wɔ ɔman no mu a ɛna me nso mebɛtumi abɛtena ha aba bɛyɛ nea meyɛ yi aba bɛtoa ɔman som no ɛso na wo nso atumi akɔ asɔre na wo nso atumi akɔ adwuma ɛyɛ wo ne me asɛdeɛ sɛ asomdwe a yɛwɔ no ɛbɛkɔ so awɔ ɔman emu awurade adom no ɔso mfama yɛn na ɔma yɛn ntiaseɛ ade nyinaa mu adom ne nti amen sports ɛyɛ up next